na we na munato na we sunipa no e hye me bi so e flat form ana na ye yi won ye cheso mo press serious yes severe e nipa 5 na ka ni mu nipa ni na ade o mo prepra e na nipa awuo no o mo chese nipa mienu ma me ba ko de ne nan ne ha ani ne nan die ba ko susu die do ba ni ni kwa de no nkasa what's a filling station bi e wo ho filling station no what's a pavement na o maye no po bi esi ho ene se wo de ayeye ho ne ma abuabu station fo ye nkofo na po kwa so no so mo ba ne sister ba ku tim dia ne At Asafo me kan fu Jude TV amo bibia Canada ha de no a ne hwede gi ani ho na be hu no ma papa ene nsam papa ene jesam a ekoso Welcome back to Social Media Trend. My name is Jude Safo. Abusia accident kese bi esi wo Asafo Lebour. Ye cheso mo press serious. Yes severe e nipa 5. Na ka ni mu nipa ni na ade o mo prepra. E na nipa awuo no o mo chese nipa mienu. Ye chese driver no side ho no. Ye tucha car no ansa na ye driver no. E na chiwo no so no. Wuma ba ko yesi wo ti na chi ni de. Ne ndan ni mienu no. Ene ne nsase no. Ati se hu afiri ho Abusia ye chese care tracker efri asante achim agogo ane number ne AS 5734 eye 2021 ye chese eye aboabofo mai na akofa eye bode agu botobotom na mo de agu tracking efri asante achim agogo eba na wodu omo chese asafo soro ho no wo sane abesi Lebour roundabout ho no soro ho no wo sane no na ofeli break na ofeli break no
ɛde gbagbagbagbagba ɛba no ɛne kyɛ sɛ ohu ba bi a wɔmfamfa wɔn sɛ filling station bi ɛwɔ hɔ filling station no wɔn sɛ pavement na ɔmayɛ no pole bi esi hɔ ɛne sɛ wɔde kɔ pole mu saa ɛne ɛdane yɛ na ɛdane na ɔmo kyɛ sɛ trɔtrɔ bi a ɔmo kyɛ sɛ ɛyɛ minivan ni bi no ha trɔtrɔ saa a ɔno so ɛba ɛne sɛ ɛdane na ehwie yɛ ne kogu ɛyɛ trɔtrɔ n'anim saa no kogu trɔtrɔ no so saa na minivan ne nama yɛ GT 836T na abusua awerɛhoɔ ɛkɔ tɔn no sesa no emu ne tɔn no sesa no na okɔhwɛ a driver ni no etiem na second seat hɔ no ɔmo tiem na ɔmo hu de ɔmo bɛyɛ kyerɛ ɔmo kɔfa electric wedarfoɔ bi yɛ so ɔmo wɔn nkyɛn hɔ ɔmo na yɛkɔfa ɔmo baayɛ na kyerɛ ɔmo betwitwaayɛ na ɔmo yiyi nipa no bɔɔde aka bi ɛso bɔɔde a wɔkyerɛ sɛ efiri asante akyemɛba ɛna eduru amokom nsaneɛ no so no wɔkyerɛ sɛ wafeli break abɛte afa so ama nei commercial car bi ɛyɛ ovan ɛna ba bɛ hyɛm na kɔ wi ase nipa apira paa ɛkɔka na efeli break no de bɛhyia wei efeli break no for free tire kwan no so na ɛba ana wei so alo bi to free kuma ɛyɛ edwom also kɔtɛ nti ɔde bɔ pole no ana tɛn na ɛne car no bɛhyia nti mebi ase na kyerɛ sɛ abɔ wei sɛ na wei na mu na to na wei su nipa no ɛhyehyɛ mu bi so afiri ato fam ana na ɔyɛ yi wɔn nti atutie ɛyɛ car no ɛsɛ na ɛtumi yi driver wei no ɔban so afiri mu ana ɛdɛ ɔmu ana soja na soja ni bi so aba abɛduru hɔ ana ɔfa ɔmo de ɔmu gu afidie car no bi mu ɛyɛ Ford no ana ɔde ɔmu kɔ kɔnfa no kyi easy anɔpɛ deɛ anti asɛmpa kyerɛ sɛ maame baako deɛ ne nan ne ha ne nan deɛ baako soso deɛ dɔbɛ ni no kora deɛ ne wɔnkasa ɛna polisi ni baako so ɔnkasa deɛ ne de accident na asi ni deɛ bra esiwani kaa ne nipa ebra ne dɔɔso hala me tɔn adeɛ wohwɛ nneɛma yɛ egumachi a ɛdɛrifɛ ma bi a wɔn ɛwɔ aboabo dwom kyerɛ sɛ ɔmo nuanom ebi na ɛkɔ asante akyɛnkɔtɔ bɔɔde a ɛne kia yi ɛde ba abenya nkwanhyia kaa ne deɛ ɛyɛ hɔ nneɛma aboabo station fo yɛ nkoafoɔ na kɔ ɔkwa so no so ɔmo ba ne sister baako tim a yɛ sɛ ɔwɔ emergency ɔsi ne mu na wɔanwu ayi di bɔɔde kaa na alodi no mebɛtwa yɛ friend sister free yɛ ne nyinaa na wɔyɛ yɛ hɔ Manhyia Divisional Police Command MTT di nane o mabɛhwa bɛyi ahyɛn mu yɛru nyinaa de afiri akwan no mu sɛ de bɛyɛ traffic so ebetimi ate ɛwɔ mpɔtam hɔ. Ato anopai kia traffic so cabbage ati asante akema go na eba. No do abakon traffic na wa fere break. E ti e kaso go na parking. But dey dey on very ta. Never run about it. All any monana or ball, electricity post in free no. Emma, and that no photo for back for I make a day. If I be a good year, or more than I'm a day to separate from my wedding. Mianuna free mu instantly. Instantly, for product underground there, fit for you are someone who did that they'll be to try you know. And now, who my back or some for immigration officer there, but you to me confirm me. Ni full program to see the push of one friend. Ni who say, almost to take back or class or quite demand of pay. Angel. I think. Or yeah, immigration officer. Or immigration officer, the full program to see the push of one friend. You could one friend here. Oh, check what crowd or man or pays or quadjuma. What crowd about the face or quadjuma. And trot run a die affiliation a GT. 836T GT 836T Tikreta and the who say da femti ni number no yehu ba ne ties ni nyina hwehwe wiem it is a front side one na ko boy on akobo and that the cabbage me be cool trot for so say cabbage a wa load amaka na yema enti twe no ko one side that was driver side to that the ko electricity pole and ya share bottom team what the you trot for so Asafo Lebour haye na o se kwan na ekọ take no enti na je se AC wo fine how is that filling station how is that Puma filling station after funny opposite yes Advantage Word Radio and him there yeah okay
Eti abusia de asi eye anapai eno no wo Asafo Lebour emu awrem because car no omso de fa filling station wa ko bia nim de beba na ba bia wo de fa no ane so de beba pavement no so ane se e ko wie sei no ti sabi se wo de hye bi aya na wo tene nka sa wo ntene nka na so medru fia na sa wo tene nka na adwuam onye nduru adwuma ma ye besre na wa hyase apena chiri kwan ade esan ye wo apena chiri kwan because me nyante ye se second city no na migration officer bi ka ho either say no wo front one bisa ene nipa awuo no omo chese nipa mienu na 5 de severe omo ntumu so mawu na so omo tiase abusia emu awrem obade wo so ne boye ho ban ona hwe so ampa ti de bia metaka asem se de besi no ansi a ade entumi enchi eya de asi awie abusia ha Jude ye bekoye man mu bia no ene ye transe na ye chechire mu yi ma wa wo hwem no te wo ho ase yi ehu de asem no esi ekoyi anase ye bon kwantere ko ho na de news bia wo ho bia e de brem bidin edichi Safo de besia. Peace. Thanks for watching, and please don't forget to subscribe and share for more updates.